numeri tidu baako na ɔman no yɛ sɛdeɛ wɔrenwiinwi wɔn amanneɛ ho Awurade asom na Awurade teeɛ no ne bo huri na Awurade gya bɛsɔɔ wɔn mu hyɛ nsraban no ano na ɔman no su frɛ Mose na Mose pa Awurade kyɛw na ogya no dumi na ɔfrɛ hɔ Tabera aseɛ ne ahyeeɛ ɛfiri sɛ Awurade gya dɛree wɔ wɔn mu na afrafrafo a wɔwɔ wɔn mu no kɔndɔ adeɛ na Israelfoɔ no nso sane sun bio sɛ ha na ɔbɛma yɛn nan adie yɛaka nsunam a yɛdii no Misrim kwa ne ɛfrɛ ne anamuna ne fan ne yene ne anyon no afei yɛn kra kusa na biribi biara ni hɔ sɛ mana etua yɛn ni wɔ mu yi na mana no te sɛ wisa aba na ɛho te sɛ bedola hyɛ ho man no nenam tasetasen na wɔyam no awiyammoɔ so anaasɛ wɔsi no nwaduro mu na wɔnoa no ɛsɛn mu na wɔyɛ no tatrɛ na ne dɛ te sɛ ngo tatrɛ dɛ na sɛ bosuo tɔ nsaban no so anadwo a mana no nso togu so na Mose tee sɛ ɔman no resu wɔn musua mu wɔn ntomadan ano na Awurade bo huru no sɛ na yɛ Mose nso ahomete na Mose ka kyerɛ Awurade sɛ adenti na wo ne wakoa di no bɔne na adenti na manya w'anim animonyam sɛ wode ɔman yi nyinaa de so ato me suo yi me na menyinsa ɔman yi nyinaa anaasɛ me na mewoo wɔn na wo se me sɛ turu wɔn wo koko so sɛdeɛ ɔbayɛmfoɔ turu n'akɔkoaa fa kɔ asase a woka ho ntam kyerɛ w'agyanom no so ɛhe ne menya nnam ama ɔman yi nyinaa sɛ osugu me so sɛ ma yɛn nam ne yɛnni menkumi ntumi menkura ɔman yi nyinaa ɛfiri sɛ ɛyɛ duru sene me na sɛ saa na wo ne me bɛdi no a ɛneɛ sɛ m'anim abɛnyam w'anim a kummom na kume na manhunu m'amanneɛ no ɛna Awurade ka kyerɛ Mose sɛ boaboa Israel mpanimfoɔ mu mmarima aduɔson ano ma me nnipa a woni wɔn sɛ wɔyɛ ɔman no mpanimfoɔ ne wɔn atwerɛfoɔ na fa wɔn bra ahyiaeɛ ntomadan no ho na wɔne wo mɛgyina hɔ na mesane na me ne wo abɛkasa na mede honhom a ɛwɔ wo soɔ no bi magu wɔn so na wɔne wo asɔ ɔman no adesoa no mu na wɔnko wɔ nkura na ka kyerɛ ɔman no sɛ monya mo ho kronkron sie wɔ kyena na mubedi nam ɛfiri sɛ moakɔso agu Awurade asom sɛ hwan na wɔbɛma yɛn nam adi anka na ɛyɛ ma yɛn wɔ Misrim enti Awurade bɛma mo nam adi ɛnyɛ da kronkron na mubedi na ɛnyɛ nanu na ɛnyɛ nanu na ɛnyɛ dadu na ɛnyɛ adaduonu nko na mmom ɛbɛkɔ akosi bosome akosi sɛ ɛbɛfifiri mo hwene mu na afono mo ɛsiane sɛ moapo Awurade a wɔwɔ mo mu no na mo asu n'anim aka sɛ adɛn nti na yɛfiri Misrim baa yi na Mose kaa sɛ ɔman a mewɔ wɔ mu yi ano si mmarima anamamufoɔ mpem ha ahodoɔ 6 na wo deɛ wo se mɛma wɔn nam adi bosome wɔbɛkunkum nnwan ne anantwie ama wɔn na aso wɔn anaasɛ wɔbɛboa ɛpo mu mpataa nyinaa no ama wɔn na aso wɔn na Awurade ka kyerɛ Mose sɛ wɔtwa Awurade nsa so afei wobɛhunu sɛ masɛm bɛbɛ mu ama wo anaasɛ ɛremmɛ mu na Mose firi adi kɔkaa Awurade asɛm no kyerɛ ɔman no na ɔboaa ɔman no mpanimfoɔ mu mmarima 70 ano na ɔde wɔn bɛgyina ntomadan no ho hyiae na Awurade sanee mununkum no mu na ɔkasa kyerɛɛ no na ɔde ne honhom a ɛwɔ ne soɔ no bi gu mpanimfoɔ 70 no so na honhom no sisii wɔn soɔ no wɔkaa adiyisɛm nanso akyire yi no wansane anyɔ bio na mmarima baanu kaa nsraban no mu ɔbaako din de Eldad na ɔbaako no de Medad na honhom no besisii wɔn so na wɔfrɛ nnipa a wɔtwerɛ wɔn din no mu nanso na wɔmfiri adi nkɔ ntomadan no ho enti wɔkaa adiyisɛm nsraban no mu na branteɛ bi tutuu mmirika bɛka kyerɛɛ Mose sɛ Eldad ne Medad reka adiyisɛm nsraban no mu na Nun ba Yosua Mose somfoɔ a ɔyɛ ne mmeranteɛ no mu baako no gyee so sɛ Miwura Mose bra wɔn na Mose ka kyerɛɛ no sɛ woretwe me ho ninkunu ɛka me nko a
anka Awurade mma nyinaa dane adifo na Awurade de ne honhom agu wɔn so. Na Mose ne Israel mpanimfo no sane ba nsraban no mu. Na mframa firi Awurade nkyɛn boy. Na kɔpra moko firi ɛpo no ho begu nsraban no so. Bɛyɛ dakoro kwan wɔ ɔfa ha ne dakoro kwan wɔ ɔfa ha. Nsraban no ho wɔn soro korɔ ne asase ani bɛyɛ basafa mmienu. Na ɔman no sɔre damu no nyinaa ne anadwo no nyinaa ne adeɛ kyen nyinaa. Na ɔkɔboaboa moko no ano. Deɛ onya deɛ esakora no mpo boa homadua no. Na ɔhata-hatae ara de twa nsraban no ho hyiae fae. Na ɛnam no da so wɔ wɔn simu a wonya nwesaeɛ no. Awurade bo huru tia ɔman no. Na Awurade de ɔhaw kɛseɛ pa bobɔɔ ɔman no. Na wɔfrɛ hɔ sɛ Kibrot Hatawa aseɛ ne akɔnɔ damena. Ɛfiri sɛ ɛhɔ na wosie ɔman a adeɛ yɛɛ wɔn akɔnɔ no. Na ɔman no tu firi Kibrot Hatawa kɔɔ Hasrot. Na ɔtena Hasrot.